Hello, Dofo. Your friend Emma. Ajua Pia or say, do you have it your friend Ajua? Didn't you free my key inspirations na bro? Ene, ye better drink more. Afa said ye be ya, abaya, ubehu, bema or no namno, so ye bema pa, and na say, one ye bema pa. So I a crajua, my into uncle Mochichians. What be so hoping? Sɛ mɛyɛ dan no manya bɛmpa bi ne nanante wɔ abrabɔ mu. Sɛ wobɛhu bɛmpa a, nneɛma nnum yi a me ne wo bɛkyɛ ne nnɛ yi, ɛbɛboa ama woahu deɛ ɛrekɔ. Sɛ wo ne bɛrima bi ahyia foforɔ, na wohyia wɔ no wabisa wo sɛ, ɔbaa na wo botae ne sɛn? W'ani so adehunu ne sɛn? Sɛ mo nkɔmmɔtwetwe mu no, wohunu sɛ saa aberanteɛ yi ne wo di nkɔmmɔfa botae ekuta wo no ho a ɛkyerɛ sɛ wɔwɔ adwempa obetimi ne wo atu anammɔn akɔ akyiri. Deɛ ɛtɔ so mmienu, sɛ saa bɛrima damfo yi ɛne wo hyia na ɔtaa bisa anaa mo di nkɔmmɔ a wɔse ɔbaa na biribi wɔ w'abrabɔ mu a woyɛ a mɛtumi aboa wo anaa aso deɛ woyɛ bi wɔ hɔ a mesom bi boa wo ɛbɛyɛ yi. Sɛ bɛrima yi busa wo saa asɛm wei a na wahyɛ no nso sɛ wɔyɛ bɛrima pa. Ɛtia mmiɛnsa. Sɛ wohyia bɛrima a wɔne wo hyia di nkɔmmɔ a wɔtumi busa wo asɛm a ɛfiri anaano nkɔmmɔ bi a modi yie no mu te sɛ naano ɔka sɛ osi masi wayɛ se ne ho te sɛn. O naano ɔbɔ osu masi din wɔ nkɔmmɔ no ne ho te sɛn. Ɛkyerɛ sɛ saa bɛrima no wɔwɔ wo ho adwempa a wɔwɔ daakye adwene ma wo. Ɛyɛ ano wahyɛ ne nso. Etia nan. Mpɛn pii sɛ wohyia bɛrima a wɔbɛyɛ bɛmpa a ɛyɛ ana mudi nkɔmmɔ a muntwa so da. Wotumi hyia wo nkɔmmɔdie mu ebi afon so. Bɛɛ nwummerɛ nɔnso wobɛhwɛ na abodu baako na afei na wokɔda. A wo mmerɛ. Sɛ mudi saa nkɔmmɔ no nyinaa wie na da koro bɛrima no tumi ka sɛ o asɛ mefrɛ wo a meha w'adwen wahu. Ɛno kyerɛ wo sɛ bɛrima no ɔdwene ho. Wahwɛ ahunu sɛ mo nkɔmmɔ no yɛ dɛ no na wo nna nso yɛ tia ɛnkɔboa w'adwumayɛ adekyeɛ. Enti no ɛha no. Sɛ wotumi nya adwene busa wo saa asɛm wei bia hyɛ ne nso sɛ ɔbɛyɛ bɛmpa. Nyame yɛ adom a. Etie num. Sɛ bɛrima yi tumi ka sɛ ɔbaa pa na wadwen ho da sɛ daakye wobɛtumi ne me abɔ bra. Sɛ ɛnu bi betwam wɔ mo nkɔmmɔdie mu a ɔbaa hyɛ ne nso na hyehyɛ wo nneɛma yie na ɔbɛyɛ bɛmpa. Na nka mesi enum na mede baako ka ho na ayɛ nsia. Ɛno deɛ wo nuabaa mede kyerɛ wo kwa. Ɛne sɛ woa ɔbaa pa wobɛbusa wo ho sɛ aso bɛmpa yi a meyɛ anya no yi ne ho nni kosa biara anaa. Aso aberanteɛ a me ne n'ahyia yi ne ho nni nsɛmbusa biara anaa. Ne saa no na mekyerɛ sɛ wobɛhwehwɛ n'akyi. Sɛ woa wontumi nyɛ a bɔ obusuani bi a wogye ne di amanneɛ na wɔnhwehwɛ n'akyi ma wo. So wɔhwehwɛ n'akyi na wɔde bɛto so na sɛ yɛ pɛ nneɛma num no keka si anim a ka hunu sɛ wo nsa ɛyɛ atɔ bɛmpa bi so. Na sɛ wonim Nyame akyiri kwan a fa kɔ mpaebom na afei ɛmmoa wo. Meda ase. Nneɛma num yi a watie yi minim sɛ ɛbɛboa wo nti bɔ mmɔden sɛ wobɛsubscribe channel yi na afei so waka ɛwɔ comment no mu sɛdeɛ nneɛma num yi a wasua yi ɛbɛboa wo anaa kwan a wobɛfa soɔ ɛhu sɛ wode nneɛma num yi ɛbɛdi dwuma wɔ w'abrabɔ mu. Yɛbɛhyia bio ɛnkyɛ.